Ontieni yo obi yisika se wo yisika mesika ba ana wo chame sika mesika ba ana wo freska mesika ba eno nche so wo ye konfo me ka asema kire wo ena atiefo so ntieni ye se konfo se ye shefa obi atime ba bi se ye shefa na se bio obi be yisika ana obi be bibi a mesrew me nkodi akire se sebe wo ye konfo na bia obeju sika na waka se bia nipa no megi ni di ye na na akese ana wo ye ade ye afasha ase ana atanu afasha ase ana mihunu kwan bi se so ene koyi ese pa achew Aleshamamba mamu nyina ha o osomfo mo ba mo fa ase mo fa mo ade nyina na o ya de kesi ni sokron konta no konfo ni madawroma yedi kan fa ase da mo twedi ampon so oboy ho ba ye firi musuo ni esam kwanhia na beblesem e ka otamfo nko na nkeda empo ya nsore enso ade a chie pintin ye da so gina na so ye de ase da ma onyankopon de onyame pe nya no nipa pe na de nyame pe de nipa pe ne nyame pa enkeka obi nko na ada ye kora wansore eka obi nko na nka wodimi mpo anidi eka obi nko na nka ka akora de wahwe ase ne wowu eka obi nko na nka wadwuma sei eka obi nko na wabraba asesa eka obi nko na nka wapa asesa eka so obi apa asesa obi ya wadi dem twi kasa na meka no eka so obi apa asesa o we de wapa asesa na so wadi dem ana ni padua asesa wa firi ni paduam ko ni padua foflom wa pasesa ameka no nanso esan sedie onipa pe no nya na onyankopon penti no onyankopon ade achi a ka nipa da sani nko na nka wa nidi saa da no so na be sankwai pa be sankwa dewa sankwa cheuti saa da no na be di ama ho atopa efri se di onyankopon pe no ene nipa pe enhyiranka nya medin da enhyiranka nananom na onyankopon ma mesre nyankopon so o ma nananom men samanfo na mabosom etumi nya kese na entimi mwa ne mfa mwa adasaman etiefo mu humi a ene eye sabia mu sabia nyaado se ene wuku wadawro ma de nyankopon ase ene asem tietietia adasama emfa nse o madwirim obi a wo hwe na kese tv bia ne ho a obi a wa start ya follow me pa chepa no komfo bia no obetuma bu adada waji usikada obi bia ne obetuma zan waji usikada munim de America kire ofise men kire ya me kire amamre amane se de bosom ye ekoya nananom no mfa so kom ekoya nananom mfa so yo adwuma ekoya nananom mfa so bo mbra no enti se nkate pro ye ba ko be se ebe frankati be ya sani mu a obeyi afirim mesrawo de edi kai no maso ebu miti me ya o ho a le bu ya frawo nana bi o se efe no ahwan wa jimisika wa dada me ajimisika wa block me obi ajimisika wa dada me wa block me obi ajimisika so obeye ayi obetwi sika de amame wo twi sika de amame wo twi sika de amano ewi akire mpa afedie kakoye moja kagu asem e pa chaw mesraw etiefo nhyɛ no so asoma me ne mo kan dey yewo akom ene yewo akom ene yewo kurufasa enkane na obi ekurufasa o megina won kase me ye nana asomasi me ye konfo asomasi me ye ho ahwan asomasi debi ni okurufasa hindu ni okurufasa isa ni okurufasa more than 5 ya mi wura fifi bidin me kai se kurufasa bi ba pankro no ha sabe na papa ti ase obebe ye nyankama de obeye nyankama de okum nipa so o nyane no oye anye ye sa na me papa mo akane ma asiso akekere ne ma atoso ye ho no odi dwa ato abrem papa mo bebo ebe yi apaye ena papa mo yi o mo na afiri ne ma no so o mo ba ya ansa na o mutimi nyane nipa no bisa pankro no bia so American professor bi ba pankro no so okum nipa akaso obenyane no wa ntimi e papa ma ne hunu sampa enye dantane de sabi sika ba no na sabe wiase tumi gwa hodo obi an na kwai obi an oye kurufasa bia odi ni leb ena wiase obi nante ana akwaje akwai bi ye kurufasa work no a nanam se sabe nipa adwunu mu ha nipa sabe binum agimi nti no de abetra tv so o de abegyina ho mene na asomasi mene ho ahwa asomasi etiefo ntie ni yo obi yi sika so oyi sika mesika ba
ana wo chame sika ba ana wo fresh sika ba eno nche so ye komfo me ka asema kire wo ena atiefo so ntie ne ye se komfo se ye hyefa obi atime ba bi obetu aba oye krufa sani oba be yisika sika obeyi no obekire ni tumi ne bobble kuta no enche so ye komfo obetu aba oye krufa sani obetime de sika atwitwa no ho aye bibia mama nsa hunu untime mpam no obetu aba obeba no sebia mu sebenya ado obetuma kasa ama plan na akura bubum ono obekire ne bobble obetu aba obetime sebe akasa ama awia akoto ama nsu ato eno nche so ye komfo obetuma ba enti sebio se ye hyefa na se sebio obi be yiska ana obi be bibia mesrew men kodi akire se sebe wo ye komfo na bia obeju sika na wakase bia nipa no migi ni die na akase ana wo ya die afasha ase ana atano afasha ase ana mi hunu kwan bi se so ene koyi esei ipa chawo oketebo ene oketre sedin na onse honam apetebie obekọ wuo no ode ne beja prekensi ba so one ne ntira wankasa won fichi na ni nkire no ana mpopo na ni nkire no timoni na ho mesrew mese se obi be yisika ewo TV so ana hu so obi yisika ewo program bi ase a menka se wo ye komfo entimidim sika ekoma no medika aka afiri saa mra na me ye nkyerɛkyerɛ ewo hini ba media so se sendima ni babia mi twi sika amaw fasika beji sika bia ni babia eya azan eya tricks enti pa chawo sa wo obi se wo hu obi o TV so ana mi program bi so ana mi hu obi wona na wo ya de ya afashem ana mi hu obi wo mna nipa na beyi sika bi ana akoya yi na ama ne bedada beji sika wa o sabi ugimi sem nyamasem mi ni obi atem fi se maso ebu miti epa me ade achi ade be se ya na we ya ugimi sika ena se ye hyefa na obi ba na obeyi sika ana obi ba ebe ye nyankama de bi obi ba na obeyi nsankyerani bi a enhwe no achi nkase sei afahye de etese asore dai yantum se konfo hyefa obeba me kai se last 4 years you yet no afahye mfie miensa last year no ena na ye mfie miensa ena covid no ba no yade corona iba yinti no yantima anye ne ye na fiwi enti ye hye mfie nan ni akwa bi ba oba malam obeyiska obeyensa nkyerene ewi akire azan na ada me handkerchief a me ye ya me chechema ankrofo oje handkerchief ni bi ode ko akwadwofo dwom ha pankro no efre ba bi akwadwofo dwom ode fa asoro ho no obehwe enam sede me di mfie bebre apem di mpato no we so obegum hufi nyankopon so tua ne ka nananum yi ho sebe pa no ho ntoma ode ko dwom ho ekobu obi se oye aduro na one me nanam ema ode me handkerchief no de kire nipa no a ko oji nipa ni sika die enipa no so nam se no onimi nti ofre nana nipa so mesi ba ha me di mirika ntente eko ya akoyi nie ko obu na gye sika ko gu me di mfie aduasa sabio nipa kom ye ni eso me di mfie aduasa mienu akom apem di mpa obi ntimi mfa da kropensa mi din da efri se empanimfo se abo pataku ode ni din ena bona japade ho bai mi din kwabra kese no ehia me pa ena papa ye mfidi maame mi din nana oya de yi no ya sabe me sompa makoma pa madwempa eni madwuma pa me yenti ye de maame no manfa ntomu nsu nyame na mkope ye o mi din fie bebre ne pe edin kese no ehun hia me pa kronkron tano no komfo na dame so no me ka asma kire wo ehia me che bibia nti me kwabra kase mani miri obi sika wo enti me srew men hwe se obeto no obi wo me program bi ase wabebu aju sika emle me se wo me program ase na age ni di ye e pa chawo ifri se oketebo no okutre se di won se honam ohunu se me wo ho e na akọ nipa no ma na koji wusika ebu wo dada wo me pa chawo mle me afasha de ye hyefa obi atimi ba bi sasabonsam to atimi ba endini abedie apremle
akyere enyina aba ntime srew de ama me ye program ni se fa se wadwenem sende ma me sende ma wo ebia ni ho obi ka se first kabla no on twi ska ma wo o sende ska ma wo first kabla no ye we ya obaju sika di later no obeka se bia okokum ni pa bi ana later no obeka se first kabi se bla ne nkoto mu ati atrinwi obeka se kopa dia wunya emfama onipa betu aka to se kopedi pa kosua ehona se wagimi a obehunu se yes se wagimi ne se nipa oya akokọ no atokosua na wugimi na se wala enti be pa chawo sende ma men sende ma obi a wo hwe na nakase tv sende ma men sende ma eni ho eya atro eya na ada obaju sika di fesika beji sika bia ni ho eya azan eya na ada so obi yi sika bi no ka jota fesika bla na menye sika ntwema ma na metwi sika ma me fre sika ma eya azan eya atro eya dablabasem eya kontomposem entu ko di sai ni panachi so ye komfo ana ko hu program bim ana be hu mi program bim a me de nyama sem menim de ti america misramo ensama ekoso no maso kwai no ebu medical aka film nkyerɛkyerɛ mu ahyase ebesi first obi a follow me film atententen odi machi acha bia nim obi a ne wadi machi a obetu abu na gine sikada beda da gine sikada enti so obi eka kyerɛ sɛ send me first kabla me send ma me send ma eya azan obi betra tv so ana hu program bi so no oyi sika egu ho edi ye de esa de ne a no ka kyerɛ sɛ first kase bla na me yes ka ma ama onye sika be ba si oboa eya azan eye nkonya sika na obeyi ma na obeju sika di ontimi nyi sika bi ama o tom be pa chaw afutu amede ma mo ano no ma so kwai ne ebu mesremo be pa chaw sende ma men sende ba bia ni ho obi so ofre sika ama oboa ebe wi akire obebo oyiri bi din a unti bi wi aseda oboa de tosu bia mu wo gold nesi ho na de akokomfo bi ho sofo bi ho malam bi ho kremoni bi ho wasi mi kohyira so ama oboa oyo o de counterfeit be down Abyssinia o de counterfeit be fa usika no de tosu bia mu wo komfo bi wo gold bi wasi mi hyira so ama ana afade we bra ye nyankama de bi ma afemi di si ho na ma yesei be 40 so oboa asama me ne mo kan me pa chew ehia me pa no kura bia ne ho se o gold bi si ho na obi so oye ho ade ama wa so obompa ya guso a kan so omompa ya guso fo ade ko wo se wo je asi ho na ma bompa ya guso ana mi hyira so ama obo obefa gold no ebe wi akire obe down nkwanta obe mo Abyssinia me ensamfu sei enye mafikiri entime ntra ho ema enkate bone me se enkate papa o wi enkate na se ba ko apra na wanye mfiri mu awi a de aka nyina beto atogu me pa chaw mesew me wa konchirim me nkasa bibiri me de besia na emom me se obi se fasika bra na me twi sika ama fasika se bla oya azani oboa sika de obeyi sika mo so oyi sika but also oyi sika mo obo obedada obefa wo gold bi obi si mi hyira so ama ja hokọ oboa obeda nkwanta obi se first kabla na men sandi we ma me se discuss ya ma me ye we ama oboa eni ho sa na mani nyina ye ntrekese e ya azan e kontompo e na blabasem wo sika na obegye ne hia no obegye sika wie no obe ye 419 ebe wie akire obeka se kope nipa kosua ehọ na wagimi abehun se nipa so otukosua kope sabio petekosua na petekosua ko fa ne hene obeka se ko fa muati atrinwi ko fa we bra ebe wi akire kwa wo ye oba no hwe obedada no ada esrew me di besia me nkasa bebiri menim se obetie na sopem na de abo wan kasa wo bra asopa eyetia kasa tenten kasa asempa yetia yenka na tententen entime srew obi se wo obi tv so program bi so oyi sika ana oyi sika bi di acheche na o se fesika bra na mitwi sika ma enye no kore wo sika ne hia o tie de ameka kire ho no obi si me fresika ma oboa fesika bra na mi fesika we ma oboa wo gold bi me be ya ma oboa o se gold na yira gold na dane ebe wi akire obeda da wa oboa fesika se bra yenko ye nyankama de oboa gold no be ye teso nti sei oboa
baka kyerɛ wo. Bidi nyame gya wo bye bye.